Asante mankoso eyema yenyi nara otufo se tutu a otoso miyenu onyame ashirano Ghana man ene mo akwa ya bo masane mo ahie bi se mene mo hia ya kakra enso ni nyina na bibi ntia nyame adom ene ya hia ya ma ye kasa no nwa medical chia na nanom akwa nkonwa nyinara ni titru de otie sikadwa so opinso se etu otoso mienu asante mayura na machia na nanom atra nkonwa nyina biem na masa achia nana de bibi hene na afi nana brodi hene makwa akwakwachia adansi manhene nana bonsra friye otoso mienu afei machia adofo nyina na yatiefo nyinara ene ahwefo nyinara ene yade sua titiro no eye adansi abakosem adansi oman adansi na bakosem na nsa na no se de mekae no me di videos bi edikan abama amanfo busa me nsem bebre me try se be yibi ano medikan aka se otumfo se etu de onyame aye wo no eye pa efi se wayem ye ani umpuntuo ai wo wani so enye asante man nko ara na emu Ghana man nyina no onyame nhira wo odwene obia ho so man bi nya asundie na bibia akoso eno ntina omampani bia ba awa na osa dan wo no fi se wuni hɔ a oman no asembeto yen medical kasa wo yoman na niwa enti wa ma wasante man ayo man Ghana aniwa afi ma memra nsem yie no ebiso onua ba akobusa me se edie enti na kuro bi te se akomadan oso ofri akomadan odikan ka se menka akomadan ho history eno de ebeba na edie enti na akomadan enye oman hene minua de atie ne se ansana asante mawura bebo oman hene no na enye se bia kuro no so enti ena obegina so eye niam mienu de edikan historical background abakosemu akonwa no dwumadie be ne diye akonwa no betimi adi dwumadie kese nanso so de esa atoso ne se ohimpon be na ene no ba ma obedi sa adwumadie na nanso ohimpon be na wo hye nase enti otumfu ansa na obepeja obinya otumfu we bika sante hene ana sante ma be peja oman bi no na eye adwumadie bia sa oman ni di ni mre bi etwam mre bi etwam ana se wogusu di na de etoso mienu nso so onhye oman hini bia se de mo ye obrempon a wode ne ho sa wo hye oman hini bia se dia eni oman hini no na betimi a recommend no sente sa sante hini empeja no baso wo ye ne brempon a wode ne ho dia eka sante man ho dia eno de obepeja no bio yamfa kuro bi te se konongo ye kuro kese pa na enso konongo hye dwaben man hene ase enti konongo nye man hene bas ekobase kuro ne ye kitikiti mpo by size na se kuro no historically no ode ne ho wase di dwuma bebre ya eno de osante hene betimi apagya no enti saa na tie akomadan na na ofenso hene kuru ka ofenso eman no ho ma memfa ba akonso nye mfato ho afigyaase so mse afigyaase eso pa na enso afigyaase na na mampon hene kuru
adwira nanamamponhene kuro enti won nyina de kobom nanamamponhene ma nanamamponhene ye kese so enti sa enetie afei sa kwan su besa afa na maka se ene mehunade bi eye mefe na neji na o lanche Bono language se wo ye no official ebeka one of the official languages no ho a ye betimi a kire e wo sukuu mu ya SAMPA papa ebeboa ma mabunu no etimi ati nioma ase ebeboa ma mabunu no etimi asua de ati ase yie na emom menim se aba ne se de bema kasa hodo no nso so akeka won ho na apagya ebedrumre bi no bonse afe na fana kasa enso so apagya ebedrumre bi mo kasa apagya ebedrumre bi na kasa hodo enso apagya na enso so kasa hodo ni nyina ebeboa yen ama yenya entiase bebre afe me twa me ho kakra Valley View University eguso ya admissions se siya oba Techiman campus a ye guso ya admissions for sandwich students a teacher fo a wo kira de na wo pese wo beto awa adesua so se ukura diploma in basic education bra o akwanya wa ha emretia wa bi no wanya wadesua ene bibia kama we obi nso wa wie degree in basic education na wo per secondary education sebe ya betimi a charge wo secondary school a once wo mom credit diploma na wo mo be train o mo so betimi a charge wo secondary school once wo credit degree dada wa ko college of education awie na wo pese wunya akwanya charge wo secondary school no bra sabre ya admission instant o top forms no failure ye be ma admission see if say enche bia ye be fiti ase asua de eye bosomi a edi anim ya na ye asua de bosomi we ye mu ye orientation 28th ye orientation enti sabre ya tutumirika na bra be top forms Valley View campuses ni nyina ye admissions ye campuses no ye Oyibi Accra Kumasi ena afe Techiman campus amewo oba baby a wo ba besua de baby a obeda o mre ho kora obenya baby ada amana brosumpo afi wenya baby a obesua de ye hwa won ko baby a o paduane adi a school mu hwa ye no abi se wo mpese obedi no ho nso na beton so so ane de ye wa so ho enti bibia obenya bibia kama fees na so da fem kama o frame number ubowun se mechire bibia mu ye programs aye no English secondary education in English, secondary education in mathematics, secondary education in social studies, secondary education in IT, secondary education in business studies ye come management and accounting and afa ye wo ukokumase ene nkran so ayesa almost our secondary education in religion and so ka ho enti obasesi ya ye twen me number 0535 691 884 0535 691 884 afi ene yadesua no titu no ejina Asante man ekuro ba akwa na se ne man ba akwa a e ka Asante man ho a ye fe no adanse na ansa na meka adanse nso de no se da bia meka se Asante man ne eso enya Ashanti region na onua bi mo se na ne buafu kasa kase adena debibi hene ekọ manhia kosaye adena brodi kura wo ka Asante man ho wonte ase ne tetemre na twam ene nne sa tetemre no eno ena wa nhunu a enti ama ne we nyina aba wo se tetemre na twam Asante man so apagya tetemre na mana ye ofe enti na wo challenge no ade no wo ho efe enti ye nyina ye nsua na nye fe ade ne oyawi sa asem ne baaye no
minim said ya wo kan nyina sampa nsem ntia if you say na wo ka ho bi na mu nyina munim se na ya osa modua na be we ni wo manhia makwa dey ase mi ko manhia na enso so ko ye no kura ne kwada adi se nya na ya osa modua na onye de hye on qualify na emom eye abusua no wo ho enti abusua no se adama watara fiefu adibi na nche dia ene ese mama abu mahama abusua so emira medibi ene no okoyi justice ankama eba ya odin a wodi di ade na samba Gyafla a otoso mienu se ya asem na enche bia 21 days ne beso wo mpo wo be Gazette no o Gazette ni wi asa afi de be baba se na obegina na wo saka se asem na se asa modi edi nkunim na obi a ono edi nkunim a ade na osakwa ya appeal no kure ne se ne ankoyi ama no na ya mom yanka no kure afi memra sem no so ye ka adanse a adanse ne hen adanse yo mana ewo Ashanti region ewo Asante man na nya Ashanti region ho awo but ye chiche mu political region geographical regions no esa wo Ashanti region fa dompase fomna ekwa kofa new edubiase akokosi praso nsuo praso ne se ya wadanse praso sa wura mu abefa oboase akorokyere a ye fense akorokere no eho nyina oboase ne mpotam wo eho nyina ya adanse sa adanse oman ho asem ena ye beka adanse akonwa no said last week meka ekonafo asem ena ye kan say ekonafo piesie ena adanse fomna ti adanse hene ena ye ekonafo piesie muntie biem na me ka say adanse ena ye ekona piesie adanse history na very nice enipa bebre ka say adanse mpo eno ne akanfo aheman ya edi kan ebi se akanfo ne bebre etresi won history ekwa adanse ebi ni achim abu akwafo eye chebi ochiman se etisade a ene na offense so ne dia chise bebre aman ne bebre tresi won history efra adanse na ene ye besua bibia fa adanse ho ba me ankasa ne de me nhwehwemu no e kire me se me hunu ze me nhwehwemu no kire me se ase bono manso edi kan eja adanse ansa na adanse be ye oman no nyese de obi anti ho na amanfo wo mo wotete ho de na enso mra wo ka wo ho bo mo ye adanse man no de na bono manso man no edi kan abadada ansa na adanse eba menhwehwemu a memeye no na history so ade bi amasa asua e kire me se yemfa yensensi yebo nkase sei efize ni nyina ye atesem a nananom de agya ene bo aba betie ebi a na obi kan no kure bi ohwa na wodi sie kakra eno nti mentimi mfa mensensi mebo se sei ana se sei ayese nanse na meka aduanafo de no eno so mi won kiremu a me ba ba kire no kama na enso so enema ni bi o wa bi a eni kwan se me de mensesi me bo se sei na enso me kiremu ama wahunu se sei na madwene ye me a me giri se eye ho eno nti adanse akonwa no ni din ene bonsra afriye akonwa sa nana bonsra afriye akonwa yi enye ono ne di kan betena aso ayese na me ka aduanafo de obi busa me se asumenya ohene a wodi kan ne di de se de ohene be na ne din da so ye besua bibia afri ha na bonsra free ye edin na da so na adanse akonwa na wodi na jade muntie ha wo na adanse akonwa na wodi na jade eba be si nana abubonsra wodi kan epenso ansana eba abedane enade
na adanse abakosem kyerɛ sɛ adanse na ɛwɔ hɔ ansa na dankyira eba dankyirafo free nkyira a wotu free nkyira a wɔba no sɛ dankyirafo wo free baabi na ɔbɛsoɛ wɔ nkyira ɛne sɛ wɔn abɛda ne nkyirafo enti akyire ya wotu ya wɔba no ɔkɔkɔsoɛ adansefo so adansefo na ma wɔn baabi tenae enti dankyira nso bɛyɛ part of adanse na sɛdeɛ ɛteɛ no adanse akonwa no ɛyɛ koɔnafo akonwa nanso so enye se eye konafo akonwa kwa se fiti ase nya na eye konafo akonwa ye bekirim se de mekae no adanse ya baabi a amaman no mudodo no a agitum se wo firi ho ye fa ebiti se mampon a mamponfo ene abretufo no agitum se wo firi adanse ahensan ene o migrate ye achema buakwa eye ochehene edwe so ofe so bepo so ene asonafo no bebre agitum so ofra adanse akurofrum agunafo eye konfano chikrom agunafo ene amakom chesa asenefo no wonso tresi se wo free adanse dompaase asankarefo tresi se wo free adanse adadwam enti umsa adanse no eho na bebre no kosete ya wo free ekonch baabi bebre mpo aduanafo ni bi free asumenya no okotena adanse ansana wo mu esa atete na adanse migration no ananse wo wo free wo no eba mra dankyira edi adanse so emra dankyira nya ni adanse so na wobom emra dankyira ekofa adanse no emu na moteteye na adanse nso beka asante ho emra asante nso so ekudi dankyira so no na se wotie abakosem a abakosem kyerɛ sɛ asante ne dankyira kon no opimso se etu ka kyerɛ adanse hene sɛ omra na wonkonkoko onkokan omeka no ho na enso so adanse hene no na wonhunu ne awonyina efise saabre wono a mpo oye o ma dankyira saase no se dankyira abedi no so to abaye dankyira ko a wabeka dankyira ho eno nti ebeye den no watimi akon atie ne wura na so okon tie ne wura na se ne wura di nkunim a wo fa hin ena se okon enso so tie asante enso na asante di nkunim so a wo fa hin enti woni ne dom odwane kokotena achem ekozi se kon no ba wie ya asante di nkunim ansa na wo beka asante ho ti saa kon no adanse hene ankobi adanse abakosem ne tesen adanse stool no anasa akonwa no ewo abrempon bebre abrempon no bi ene adanse ayase dompo ase akrofuom akrokere anase broni beka akrokere adubi ase bojesango ebi no na adanse abakosem kyerɛ sɛ won hema a odi kan ne yefrɛ no pia du bafan na ne manan ade odi kan ne yefrɛ no opon anim de otoso mienu yefrɛ no oben kyirituo de otoso miensa yefrɛ no ntiako sakra yie ɛna de otoso nan yefrɛ no awurade basa won nyina diade ɛwa adanse na wo free asene abusuam ti won se akonwa no emra wo ka won ho bo mu no de wodi kan tena so kra na wo ye asenefo na onye konafo enti de odi kan bedi ade eye opon anim opani no efri ho no obin chiritio ana chiritio ene baaye obin chiritio ne free ho no
ana afa ntiako sakrachi ebaaye efri ntiako no eso no afa awurade basa na awurade basa ene baaye na awurade basa na penso ena adanse ebeye adanse yankasa efise sabre no de na awurade basa no de wani adanse no nko aso no woye wo hene ema adanse man ene amana etwa ho ahia kan amana etwa ho ahia ne bebre no wodi won so na sa na awurade basa kureya so ne penso ena adanse so eboye na awurade basa yi enso ne wo hene a odi kan yi obi a efe ne ochiame na ochiame no edin ede owan afraga ochiame no na se na naka bibi mpo a ewo na se amfa kwan yeso of kanu mu a ewo wo na ese wo tene no wo media achia no na wa tene no ama na aye kama everything ye kan se ohene nkasa badwam na emo ye ochiame ene kasa badwam this ohene kan bi na se wan kanu se de yeso kanu mpo a wo ochiame ni wure fi wan kanu se de yeso kana ochiame wo na ese wo tene no na eye nana awurade basai ne penso ena se de ye kan no dankyira ekofa adanse na de ye nie nana awurade basa no ne ba a ne ye fe no apia brenya ekoye niamo ho ekire dankyira mrantie bi peso wo kire won se wo hye nase wo hye ne papa ase na wo hye wo man ase sani amaho ne toda ya ne mabuno bi eya eka enti ema ebinum so tia tua enti mabuno mo menhwe en kasa eyi sani amaho ya wo ye enti dankyira mrantie no so echi no yi ne tiri ho de kire no se wonsua nyansa na asem dru na awurade basa ne bofu into ye se obetia dankyira man eno ena saa ekun we die wode genkam so sa punishment opeso wode madankyira man eboti a wono ankasa ema na awurade basa ehwere ne nkwa sa semi ama enti adansefo ewo ntam a wo kan se meka adanse na awurade basa efri mu no ne ba so me di kan ka awurade basa no ye seneni ono onua no mo di kan di ade ni nyina ne ba ani efe nana apia nim kwafra moa no ye bretuni ono ne bedi ade oba bedi ade no ono nso so ene ohene a odi kan a osom dankyira fise samre na dankyira ene ye wo wura no ofri mu no ninua ene bedi na ade yes ono so ye bretuni ano se ne efen na apia nim kwafra mo a wotoso mienu ono nso so ewu akonwa no so afei ofri mo ye de afena no ma ne ba a efen na akora foripan no nso ye aseneni enti efri asenefo ho aba bretufo ho afei aseneni asa bedi ade na oforipan enso so ware oba bi a ne ye friend potia ana ofri kura ye friend menan ene sa kuro no ene wato ne din fomena one ba ye friend potia no ewo ba a ye friend bonsra afri yie akra foripan nam se sabre wa be ka dankyira ho nti adanse abeka dankyira ho nti dankyira kokon akra foripan yi ko bi na saa kono mu akora foripan no etoy enti wode na fana no ema ne ba eye bonsra afri yie bonsra afri yie wono na didin da konwa no so no wode akonwa no ma no bonsra afri yie no ede eye ahinkuro no ekọ fomena bonsra afri yie no ana awuzafo bi ebesra no
and what two needing abu. Intinidin bedane abu bonsra. Abu no dear say, was it what you be and the cook would drew. What ding. And into what two needing abu. And a ma abu ebe ka adansi hene edin ho. Intinidin beye nana abu bonsra a odi kan. Nana bonsra afri ye a odi kan. Ana say nana abu bonsra. Na eyen sa nana abu bonsra ne penso. Ena sante hene osetu. Na Asante hene odi kan ene Dankyira ekoye a wo kan se enti womra na wo meka no ho no nkokon no sa nana bonsra free ye epenso nana bonsra free ye ya na okon na chi ode adanse eka Asante ho na nana bonsra free ye no ye ko nani enti efri nana bonsra free ye so no ofri ho no eye ni nua nana abutenten ene bedi na de afei mom yanhwe enidiso no se de esitie nana abubonsra free ye a odi kan se de kan nana ne penso nana se etu odi kan ena na eye hene afei ni nua nana abutenten ebedi na de sabre nana no opoku ari odi kan Asante hene ene ye hene ono free ho afe eba nana kwaten free ho no nana ntianko sakrachi otosum yenu efri nana ntianko sakrachi otosum yenu no eba nana twumasi aben efri nana twumasi aben no afe nana tabri panin ene baaye efiri nana tabri pani epenso no eba nana kwantwi barema odi kan afi nana kwabena obin ene baaye afi nana kwakun kansa a odi kan ene baaye afi nana kwabena fori ene baaye na afi nana tabri aje ya otosum yenu ene toaso adanse ahemforo no afi nana kwabena fori no asa baabiem nze wotu na de so na afo saade ne nana tabri aje no so baaye na afi nana kwabena fori ne sa baaye afi nana amoakon ageman ene baaye afi nana kwakun kansa otosum yenu baaye na nana amoakon ageman no otu na de so nana kwakun kansa baaye na afi wosa nana amoakon ageman na asa baabiem afi nana bonsra ejei ene baaye afi nana abu bonsra otosum yenu ena ebaaye afi nana bonsra ejei ena ebaaye ena nana kwantwi barima otosum yenu no esa baaye nana ansana no nana bonsra ejei no wotu na de so wasad ne baaye entina ahintuo ene ahinsie na sa wohwe a sa ahintuo ahinsie no eba mra Ghana ye benya independence ene yenya independence no mu emra wa ohene a wone Kwame Nkrumah aban enya adwene bia no wetimi tu so ho ene bi nso ho a eye ensem bi na ohene bi a yaka asem bi ato no so we ntimi anyene ho ano ye eche ni akohunu mu na afi yasa adnaba because me teki ame yakoni nyina mu maako a ebre no ewa enti na ama me twetwa enti ya so watia wasa no afi na abu bonsra otosumie no efri ho no na bonsra jei esa eba biem na afi na kwantwi berema a otosumie no baaye afi na ofori ageman a otosumie no ebai a wono enso so efri ho na 2006 na afi na bonsra free a otosumie no eye oman hene a oteso yi enso bai adanse yo man aika asante man ho se obi penkyire mo foforo bia biemu a obetimi abusa na menso mekirem nyame nhira ye nyina no wonka ye ho na emo wona wototo ayampia de wonyai de nyina mfa so due ntina o man medam ase